Osomemu yede asida bema obade Nyankopon se odeno eche na enam se oye nyame prepupa onim ewieye efi ahyase enti de ope ena oye entumi nti nyame ase ti ye beka ne se Erade ye ni job ya adwene se wona wode ne maaye na wo na wafa no ti wosome mu ye de aseda be me Erade na yakoso abompa se Erade onkoso a enje na fena na onna no fa opa entena wosome mu nso Erade asem a ye betie be ya recheche nsem na hye de na tintimie na me bida so send Erade asem ye hunu se owo eye mfasodie said your tini po kae no na esumi emfa rechichire tenhye emreye na afei nso emfa ni da so mreye ma ye hu se dan kwapono ewo wechi emagidifo wa boa yen ama yen so yasom se de se ne fata fa ye mrewe ye pa Jesus Christ die munti amen amen mama yen so Give me through the dark world of sin. Keep me by thy saving grace. Keep me at thy side. Eduam in the Napomasha. Tribute
Me, John Keith Mensah, and I put two together at a very short notice, following the directive from Manhyia that we should make all tributes as simple and short as possible. Afua Akyaa was born on December 13th, 1971. To me, John Keith Mensah and my wife, Nana Akosua Mensah, at Hendon, London, Northwest, in the United Kingdom, where her dad, that is myself, was posted as an officer of the Ghana High Commission. She was married to Mr. George Kojo Amusa and was blessed with two lovely daughters. Her basic education started at the Morning Star School in Accra and continued her secondary school education from Labone Secondary School, Accra, through Infansipim Girls Secondary School, Saltburn, Siman Girls Secondary School, Saltburn. She obtained a Bachelor of Arts degree in Geography major at the University of Ghana, Legon, a Master's degree in Governance at the Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, and another Master's degree in Communication Studies at the University of Ghana in 2017. Afua's work life began with a media advertising company in Accra, after which she joined the National Communications and Digitalization Authority as an officer handling corporate services for the Telecommunications Regulatory Agency in the year 2004. She rose through the ranks to become a Deputy Director of the Consumer and Corporate Affairs Division. In the year 2019, she was seconded to the Ministry of Communications and Digitalization. On her return to the NCA head office, Afua was appointed Deputy Director of Regional Operations, where she served till her untimely demise on September 15th, 2025. Average achievements. At NCA, Afua coordinated the sector agencies to become an impressionable presence at the 2020 Ghana Results Fair. It was a special result fair. She was a member of the facilitating team that worked on the sales and purchase of Airtel Tigo in 2020 to 2021. She was also a member of Ghana's Special Envoy team that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana's candidate, Dr. Edward Kwakwa, for the post of WIPO Director General in February 2020 in France, Netherlands, and Russia. She was a leading member of the Ghana delegation that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana to retain the council member seat at the International Telecommunications Union, ITU, in the years 2006, 2010, 2014, and 2018. She worked as a team member with both government and private exhibitors in representing Ghana at the ITU telecommunication world. Afua was also a member of the Digital Broadcasting Migration Committee Publicity Subcommittee that coordinated the successful
national education exercise on the migration of TV broadcasting from analog to digital. Afua was a founding member of ad hoc committee that coordinated the first Girls in ICT event in Ghana in the year 2012. She also coordinated and led the organization of the National Communication Authority 10th and 20th anniversary celebration in 2006 and 2016 respectively. Outside the National Communication Authority, Afua was also coordinated and organized a fundraising dinner dance for Otumfuo Education Fund in the year 2001, with the then President Kufuor and Otumfuo Osei Tutu II as guests of honor. An amount of 210 million old Ghana cedis, that is 210,000 Ghana cedis, was raised for the fund. In the year 1998, she did coordinate and organize the pupils of Form 2 in Morning Star in the production of a pantomime for the first time in the history of the school. May her soul rest in perfect peace. Amen. Kuneni waha die anadi obejina na name in the shadow of a sorrow I never imagined would come so suddenly. The cruelty of this shock will continue to reverberate. I drove with her happily and purposefully to Kumasi, but I returned alone. Afua, my beloved wife, was not only my partner in life, but the very heartbeat of my days. Her sudden departure has left a silence that words can barely touch, yet it is in words that I try to honor the love we shared. She was the light that guided me through the darkest hours, the laughter that lifted my spirit, the gentle strength that reminded me that love truly means. To know her was to know kindness, grace, and a beauty that radiated far beyond appearances. Her spirit shone in the way she cared for others, in her boundless generosity, and in her unwavering support. Our journey together was filled with countless moments, some big, many small, but each one precious. She taught me that love is not just spoken, but lived in patience, sacrifice, and tender acts of care. Even now in my grief, I feel her love surrounding me, urging me to carry forward the lessons she gifted so freely. Though her time here was far too brief, her impact will live on in every life she touched. For me, she will always be the echo in my heart, the cherished memories I will carry until my own final breath. My beloved wife, you may be gone from this world, but you will never be gone from me. Your love is eternal, and I will honor it in the way I live, and in the way I remember, and in the way I love. Rest peacefully, my darling, until we meet again. Thank you very much. Loving and dearest mother, you were God's perfect gift to us. Your departure was not one we planned for to happen so soon, and it has left a great hole in our hearts. You are our best friend, our symbol of hope. We remember your constant reminder that we serve a true and living God, and to always live our lives in accordance with His purpose and will. From your life, Mommy,
we saw you live in complete surrender to God, trusting in Him always. So although our hearts are heavy, we will carry on with this blessed assurance. We love you, Mommy, forever and always. Thank you very much. Next is Madam, as you were affectionately called by family and close friends, you were indeed a loving, caring sister, daughter, mother, and grandmother who cherished family, understood its importance, and was ready to pay its price. Your presence always brought warmth, confidence, and encouragement into life, and your memory will continue to do so. Your resilience always taught me the importance of staying strong in the face of adversity. You touched many lives with your generous heart and made a positive impact on everyone you met. Madam, we still cannot understand this. How could you leave us just when we were all beginning to think of being there for Mama and Daddy in their old age, especially to mediate their little interesting arguments? That feeling of being there for each other was so important and such a humbling life experience. I know you remember the last time, but what can we do, my dear sister? I remember when you just entered secondary school, and one day our parents both had to go and attend an event in Kumasi, leaving us with our teenage house help, and you took care for us. You told us stories of being a singer when you grew up. I now can relate to the era of the influence of Michael Jackson, Tina Turner, Queen Latifah, and all the other stars that we spoke about. We also could not wait to see the millions of dollars you promised when you finally hit stardom. And then we will have no need for money because you take care of us all. Even when a few weeks later you change to be an air hostess, we will still stay up all night with your imaginary fictional stories again. Couldn't wait for us all to grow up to acquire all these beautiful things we could see other people have. And Madam, you just made it seem so easy to be rich, free from authority, and all one had to do was to dream it. You were incredibly generous and compassionate. You had a way of making everyone around feel special and valued, whether it was through your thoughtful words, acts of kindness, or simply your presence. We miss not listening to your words to try with Ajua, to have a daughter for the boys' brigade we have. And I always knew why you made those comments. And though I knew you were 100% right, we will always pretend we never understood your point. We all remember the numerous Christmas and Easter feasts we would have in turns, and how you would always make an impact on the things you would bring, and the time you put into the planning and organizing, even when it was not your turn. Madam, the timely and on-point scriptures you shared with all of us were a never-ending source of comfort. We could always count on them, no matter the circumstances we found ourselves in, along with your expertise in remedies. Your pride in raising your children, Ira and Nana, in wisdom, knowledge of our Lord Jesus Christ, with the sound moral instructions you provided to all the children in the family at any time. One of my earliest memories of my sister is her infectious laughter. No matter what the situation was, she always found a way to bring humor and light into our lives. Her laughter was a source of comfort and happiness, and it had the power to brighten even the darkest days. In closing, I would like to share a quote that reminds me as of our sister. A sister is a gift to the heart, a friend to the spirit, a golden thread to the meaning of life. Our dear sister, your love and your legacy will live on in all of us. Thank you for everything. Otumfuo
Osei Tutu abepio nananom abusuafo adofo senia papa mensa kae no efia chia mensa musa na bro abu dodo be oye adwuma eye National Communications Authority it is a contribute to there as you betche kakra adwuma ye free be 2024 ana yebie adwuma no ti yakeka ko 30 years pneumonia eche na ono wa ye adwuma ebro 20 years ewo ho nti yebeka ni nyina na de adwuma no se mo nse den hu yesa ye de ni se ubekasa wo phone so ube use internet so ubetna radio ubetie radio se ubehwe TV se be boxing match be fa satellite swaba sa no mani nyina electronic communications no ye na be ma ho kwan na etimi aba nti se o phone no wonya call ne nkoyi ya eno so ya ye office wo kumasia ben last commission no alcohol no abe high adwen ye damase afi ye the tribute ne beto aso. Tribute by the National Communications Authority, NCA. We want to take a word from the Bible, Psalm 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. With profound sorrow and heavy hearts, the National Communications Authority pays a tribute to the life and service of our dear colleague, the late Mrs Afua Akyaa, whose passing is an irreplaceable loss to the authority, the communications sector, and indeed the nation. Auntie Afua, as we affectionately called her, began her remarkable journey with NCA January 1st, 2004. As an assistant manager, public relations, from the very onset, she embodied dedication, grace, and an unyielding commitment to excellence. Through diligence, resilience, and competence, she rose steadily through the ranks, ultimately being appointed Deputy Director, Consumer and Corporate Affairs on August 15, 2017. Her outstanding ability and commitment to service and her secondment to then the Ministry of Communications and Digitalization on December 2nd, 2019. At the ministry, she served with distinction, where her role was centered on external relations, the management of events, and the coordination of all international conferences, travels, and high-level meetings. She also served with great dedication as an executive assistant to the Honorable Minister, providing critical support and ensuring the smooth execution of the Minister's mandate. In this last capacity, Mrs. Amosa represented both the authority and the nation with grace and professionalism, leaving an indelible mark on Ghana's engagement in the global communications and digitization space. Upon her return to NCA, she assumed the position of Deputy Director at the Regional Operations, formerly the Policy, Strategy and Innovation Division, where her leadership left an indelible mark. She worked tirelessly to strengthen the authority regional presence, building bridges between the authority and the public, and ensuring that our regulatory mandate was fought across all corners of the country. Her humility, professionalism, and approachable nature endeared her to staff at all levels. Beyond his titles and achievements, Mr. Amosa was a colleague who radiated kindness and forthrightness. She carried herself with great strength, uplifted others with her voice of encouragement, especially during committee meetings, and inspired confidence through her integrity and sense of duty. To work with her
was to experience excellency wrapped in humility. As we bid farewell, we acknowledge that journey at the NCA spanned over 2 decades, marked by dedications, discipline, and distinction. She lived and served with purpose, and though she is no longer with us, her legacy of service, professionalism, and passion will continue to inspire and guide us all. On behalf of the National Communication Authority and the entire communication sector of Ghana, we celebrate life and honor her memory. Her departure creates a void that words cannot fill, but her legacy will forever live on in the history of the authority and in the hearts of those who are privileged to have worked with her. Rest peacefully, dear Afua Akyaa. Your light will continue to shine in our memories. In your contribution to authority, and the nation will never be forgotten. May your soul find eternal rest in the bosom of the Lord. Thank you. Fare thee well. Amen. Say, what will you be remembered for? What will you be remembered for? Ediane de bekaiwo. So chinebi won kati asifo ho a ediane ene de bekaiwo. Yedi adepa ne bekaiwa ana se yedi adebone ene bekaiwo. Yesera de so omwaye Yabrabo enye papa na ochine bi eni ho a ye de papa no akaye. Amen. Ye fire some free asmafo no nyuma no eti enkono yimu ediasan kono. Acts chapter 9 verse 39. So Peter got up and went with them, and when he arrived, they took him to the room upstairs. All the widows stood beside him, weeping and showing tunics and other clothing that Dorcas had made while she was with them. Osin na Petro sorry na ono won koi na okoturu ye no wo mo de no ko abansoro ho
na ekunafoɔ no ekuta wɔn nsam ntaadeɛ ne ntoma Dorcas emra na ɔte aseɛ no ɔde kyɛɛ wɔn ɛno ɛyɛ adanse a wɔn de kaeɛ no adɔfo no wɔ ne Awurade Yesu Kristo mu asase so a yɛwɔ yi yɛwɔ akwantu kɛseɛ bi ɛda hɔ a obiara bɛtu bi saa akwantuo no asɔfoɔ tu bi ɛna asafomma nso tu bi akwantuo no adehye tu bi ɛna asomfoɔ nso so etu bi akwantuo no adefoɔ etu bi ɛna mmɔborɔwɔfoɔ nso so etu bi menkasa mfa aburokyire akwantuo ho menkasa mfa nkran akwantuo ho ɛsiane sɛ aburokyire akwantuo wo paa na wotu nkran wo paa na wokɔ na mmom I am talking about the journey of death owu akwantuo ɛna meka ho asɛm ano owu akwantuo no ɛto a sɛ wopɔ sɛ wompɔ wobɛkɔ ti owu ɛka yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ahɔhoɔ yɛyɛ amanfrafoɔ ɛwɔ asase so ha owu da hɔ ma obiara ɛsɛ owu ayɛ kontonkuro wi ɔsamansa nyinaa kɔm owu atwedeɛ baakonfo enti onyame no ɔde yɛn bɛ wiase no emre bɛso ama wato nsa afrɛ yɛn si kuntu hwan a ekɔnechi na yɛbra yɛbɛbɔ no asase so ha no yakwa akubu ho akonta ɛde akyerɛ onyankopɔn ɛno ɛna wɔma yɛhyɛ no nso sɛ obiara deɛ woka deɛ woyɛ anamɔn bi a wotu obiara no there is a judgment day ti yɛsɛ Awurade sɛ ɔmmoa yɛn no nka yɛn ho na biribiara a yɛbɛyɛ biara no yɛde kan ebusi yɛn ho sɛ ɛyɛ Awurade fɛ anaa hallelujah yɛka ɔbaa bi a ɔtena ase a yɛfrɛ no Dorcas ne din kyerɛ aseɛ bebree kindness gracious favor compassion. Now for the sake of this occasion I am choosing the meaning kindness papaye so obeye wunua papa na ochina bi wuni hɔ a wakayo si yɛde papa kayo a enhyira ne ho na mmom si yɛde bɔne na kayo a na gye sɛ enoma no ankɔ yie ma yɛmfa papa nkayo na daakye yabodimpa ɔbaa Dorcas ɔfa Yesu sɛ ne kra na gye nkwa nti ɔhwɛ Yesu na osua no she learned from Christ so sɛ Jesus baeɛ no ɔbɛyɛ papa ɔbɛyɛ adɔyɛ na ɔno n'adwuma na ɔyɛ paa na sɛ ne papa na ɔyɛ paa ne sɛ ɔboa mmɔborɔwafoɔ the widows ekunafoɔ ɔpam atadeɛ ma wɔn ɔtɔn ntoma ɛde kyɛ wɔn nti na Dorcas yi obi a ne pɛn so ekunafoɔ no kuro a yɛfrɛ no Joppa no na wɔn ni ne ho akorɔkora na atwerɛsɛm sɛ mmere bi baeɛ a Dorcas yare na ɔyare yɛ no owui adɔfo no yareɛ wɔ wiase yareɛ bi wɔ hɔ a ɛde nipa kɔ asamado yareɛ bi nso so wɔ hɔ nom a nyame adom na wonya wuti edidi nanso wonya wuti didi a nipa wonkyere boɔ ɛwɔ asase so ha ɛnyɛ dan a ɛmɛ no bɛsom ama nyame ato nsa afrɛ ɛno nti Dorcas yi yɛbɔ mpaeɛ maa no yɛde no kɔ hospital biribi a wɔsi yɛyɛ ma no biara no yɛyɛ nanso so na mmerɛ no ɛso a naso nti ofiri mu nti wei ɛna wɔn te sɛ Peter ɔbɛpie kuro bi a yɛfrɛ no leader ɛbɛn Joppa Dorcas nnɔwɔ ɛna wɔn yɛ sɛ nea wɔn nkɔfrɛ Peter mmerɛ na gyidifoɔ no baako atwa n'ani ahwɛ dan na Peter ɔmra na ewufoɔ som ɔmɛyɛ ma no te sɛ deɛ ne yɛyɛ ewufoɔ som ɛde ama yɛde hyɛ ekyan hallelujah
Juana Peter nso di mirika. So bo homodin ewo kuomu, ubo homodin we busuamu, ubo homodin ewo kromu a asamba na se fa wo ho a nipa di mirika. Nipa di mirika. Esanse wo munya wo ho enfaso. Odofo be bia nyame adua wo bia no. Ye di mpa wo ho. Ade pepi ekoso ho bia no fa ho jim na ye bi. Esanse nipa wo so mfaso ane se obeye obi boafo. Na se wanya boafo ama obi a, na se wo de wiase na wo nam no enfaso bia eni ho. Ewrade obi e moboda. Ti Peter Dimirika eno koy. Na ya de ta Dorcas. E wa banso. No mo di Peter ko ho. Wo mo di Peter ko ho no. Ofra banso no steps ko nyina no na ekunafo no a Dorcas ye wo adoye eye wo papa no wo mo so akopie fie ho na wo man fan sapan ne koye na mom obi akọ no adoye dia Dorcas di ye no no e na ofa bi ekutaye nyeso okoye na sekwa na mom okọkire die Dorcas tiase no o share one more kwachira Dorcas ye papa nti yenso so ye kai no nyese ye de ano na e kai no na mom ade Paul ye ne kuta yen a ye de ye adanse hallelujah ti ebi kutantoma ebi kutatade e na omne Peter froko so nkogina Peter nchen e na kutai won e no wo musu enne wo dane to hɔ a nipa besu ana anase nipa beka so wokwa wonko onokura no tie busuem kura no ye hu mfaso bia ye nya no ho wokwa wonko o ha adwen kura dodo nipa besu ana ebeye nipa ya edie papa na wo ye ya nipa no betimi ye de akai wo ye gya ye de hie kya kwan eno ho asem na ye kanede se wo dane to ho a edie na ye de bekai wo nti ekunafo yi ekuta won ntoma atade obi ade ekuta no na ode ekire se ampa Dorcas no tiase no oyebi. Praise the Lord. Mibusa sentence sofo so be cha edie na so betim dia kai no sofo so hwe welfare book mu no obey cha ni din wo mu den welfare so no ye de boa nwisia ye de boa nyanka ye de boa ekunafo na je say adwuma Dorcas ye no say adwuma no abi na oba e chance so wa hye bon samfa hye rade enumia enti enye ebusuam kwa na ye kai no ason so e kai no bi so wa hye ade a ye kai no a ejeje positive things and ye ka ho asami odofo a wotie mi e cha nyame apo na adwuma aka won so ede na ede kai wo ede na ede kai wo de wo to aduane ma ne di ye no wo da no to ho a obekai wo de oyare a ni medical bill wo tua ye no ochina wo ni ho a obekai wo community a wo bo hole ede ma won a wo munya nsupanom no ochina wo ni ho a obekai wo de wo page mama no ochina wo ni ho a obekai edien na wo ni ho a yemfenkai wo emmenanti wi asesa na wo nya ho saa nkwa emmenanti ebusuam saa na wo nya ho nkwa just like that ma yenkai wo ebusuam ma yenkai wo community a wo mu asori a wo ma yenkai wo hallelujah even on my wotimu obia wo levels limiter nenkai edru
but Awurade asɛm sɛ ma yɛnkae wo. Hallelujah. Dorcas yɛkae no. Dorcas yɛkae no. The Bible say Peter ɔka kyerɛ ekunafoɔ no sɛ ɛyɛ mosu bi a ɛyɛ moma me kwan. Ɛna Peter pam wɔ mu nyinaa sɛ monkɔnkɔtwɛn me ɛwɔ ɛfam hɔ. Peter bu nkotodwe ɛna ɔbɔ mpaeɛ. Mo gyidie yie paa sɛ Peter bɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade hwɛ deɛ Dorcas yɛyɛ yi. Na ne wo yi betumi ayɛ ho biribi a yɛ ho biribi. Hallelujah. Peter bɔ mpaeɛ wie no ɛna ɔdane n'ani ɛkyerɛ Dorcas a yɛadeda ne yɛdwa ne kama. Na ɔka kyerɛ no sɛ Tabitha, Dorcas, sorry. Hallelujah. Ɛhɔ na Dorcas sorry ɛtena aseɛ. Woma wo nsɛm kɛseɛ ɛnhyɛ Awurade ɛnumonyam. Ɔtena ne mpa so. Ɛna Peter soo no ndisifo. Fei na ɔfrɛ abusua ɛna ɔfrɛ ekunafoɔ nsɛ mommrae mohwɛ deɛ Awurade ayɛ. The Peter ye is reminding us of the hope of resurrection. Owu sorry ewo ho. Na sa wotena seme Awurade na wo bobre ye manipa enya ho mfaso a owu sorry ye mu no onyame be hyira wo. Eno na Paul kan oso okopa no mako gidie no makora emika no sumetu na diaka ene trene abotra mensa ekoka. Echa ayeni diewie. Wogya nipa bebree kwan ene yegya no kwan. Yese Awurade sɛ ɔma ne kra ɛhome asomdwe mu. Yene ayaka ene nyame kasa kyerɛ. Saa question yi ɛwɔ sɛ woyi ano ma wo ho. Ɛdeɛn na ɔkyena woni hɔ a yɛde bɛkae wo. Dorcas asiso a ebesie wo da. Unyame wonim ne ntra. Ya wono wato nsa afrɛ wabaawa sɛ wɔmɛhome. Ɛdo wase wɔne awonam uboni so aka ɛde akyerɛ yɛ awiabrɛ. Yɛne ayɛka yɛwɔ akyire ne ayɛbusa no sɛ yɛnso eduru sabre yɛ aden ɛna ɔbɛka afa yɛ ho. Emre mu na twɛdua mpo nyame wadaworo ma wo. Wafrɛ yɛ mfiri mmea ahodoɔ na ɔde abɛhyia mu. Yɛ mɔmpa yɛ ma no. Na na de yɛ enwie yie. Yɛ nim sɛ otwadua mpo nyame. Wo de enkyɛ wo bepue so temufoɔ. Na ba bɛfa wo mapa ɛde wɔne akɔsoro. Saa da no dura. Ya disre titiro di sɛ wahyɛ yɛ mbɔ. Sɛ nananom ɛde wɔn anim onyam ɛba bepue wɔ heman no. Ɛne ne saa da no dura. Ne amesoro no sɛ ma yɛhunu Otumfuo wɔ hɔ bi. Wɔne nananom wɔ hɔ bi. Akyame ɛne wɔne ɛka ho nyinara. Ma ɛne wɔn nyinaa emmom emehyia wɔ wiem na ɔde akɔ akɔdi wɔ dawa ensada. Ɛnɛ da wɔ nhyira wo kya ma amba no papa. Ne ɛfata yɛ ne ɛwɔ ha yi mu biara no fa dom yɛ. Esanse abusa ne nyinaa wɔ dɔba Yesu Kristo dine mu nti. Amen. The second me katatumi nyina so yɛda wase ma Asantehene wiase aman nyina epo de o man Ghana mu se ne opagya Asantehene okwan sonko so edina koduru baabi a aduru yi Awurade ɛyɛ wo na wayɛ se enne wiase nyina ani ehwɛ Asante se enne nipa nyina ɛkasetia Asante Awurade na emma wa ma Asante so nti na wongani bre enu nti ene Awurade akoba ni sa ekoso bompaye se obekoso atobosupa enhira ni yedie egu Asantehene so empaye ni se Awurade anka woni a ɛkasetia na osoroti Asante behwe ne waya Asante na osua bibie firo ho eda wasitete wodman kuma Nyankopɔn empaye ni se kan krofo the boy ma odo nkabomu bakoye sase a ewo Asantehene mu no Awurade mra Akosua ensho de konkro no enunam se wo de wo bie ni wa utumi enye enu ti Akosua to busupegu Asantehene so
na obesoro so ne Asante man edi asie de wa woni ni pesama sa tumi ne ma ho ya hodi tumi wa na obeye Akosua ne boy urade empai bi woni se sabre onim ni Asante da yen ni mo wada romma nano na audio ye nana maye no friend ko fie se e hye na nemu bra ye twa hie e nyina de ado nkro eso se ne ofata no sese urade obesi obetra oba anemu fa no edomye na urade pa bre pemu no yini kire na omeso urade adwuma oba ye no eso na empagya Asanteman e shielding konkron enmenyam shia Asanteman ni nsi Asanteman ye it was so tie na be yamai with Jesus Christ your identity. Amen. So, Archbishop Emeritus, Most Reverend Professor Daniel Yinkasafo, so the kind of Venerable Isaac Opokochomisia, or Archdeacon, or share the share impotent. Sarah, so that ye radinam the soul and assembly, the very Reverend Michael Opokochomisi, the Dean of the Cathedral, Muso Ewaha. Venerable Enoch Dia, Archdeacon, or also the choir. But the acting presenter, Reverend Father Moses Mensah, and so in 10. Sarah, so Reverend Father Gabriel, and in Dazi, and also a software, or Manhyia, and also Ewaha. Archdeacon, and also a share in carrier and an important Venerable Manhyia Palace, and also in 10. So, and I Reverend Father Richmond Dakon Yeboa, and so a kind home. Honestly, I saw for St. Prince Cathedral. Chaplain Peter Osei Mensah, also the Yenim Bompaye Emma Otumfuo any the royal family, and also a way in 10. My name is Maboni Yina. Nafei, I know the Mambodi and Kamenya Sam, Nan Kamenya Sampa. I mea many a penny, I mea wafa. Martin and nickname Bakua, how do Dobri I Soronko, Reverend Canon Samuel Kojonyame, Parish Priest of her St. Anne's Parish. Canon of fans were Canon of fans were I say, Miss Women, the Mrs Afua Reverend Father Richmond, Honorable Fremah Opare. Mama. The more papa, meaning say protocols in the dorsal. And so a brace seminal, a true vote of thanks, the Bema Pibia, a repairs and you say. A February, Dre, a softful, a BD, made the MMA, a crash and a buffonsa, the to him, ancient and modern 196, page 28 of the program. Wabra, and as of upon. Ama Yemame, Mrs Afua Akyaa, Amosa.
Yes, Rowa said, and fa ofina fear echa mensa amusa ora ire. Enko atimumu. If we say any more phobia ni bin. It's a what you are fraya ninti yesre boni frino. Na bra owo nkwamu no. E de basakro no sanche ne hye giraye. E de no hye wonsa. Na ofata wo mu a Away in every day, Timua, Hunumo, or nay, I want you for Tina, with you fasu, or near, or no, concord just a day, darnty. Amen. Amen. Deliver me, O Lord, from the eternal that fearful day when the heavens and the earth shall be shaken, when God Oh Lord, hear my prayer. The Lord be with you. Let us pray. O God, whose property is ever to have mercy and to forgive, we humbly entreat thee for the soul of thy handmaid, Mrs Afua Akyaa, Mensa Amusa, where thou hast they commanded to be depart from this world. Deliver her not to the soul hands of the enemy, neither forget it at the last, but command that it may be received by the holy angels and brought into the fatherland of paradise, that for as much as she hoped and believed in thee, she may not undergo the pain of hell, but may obtain everlasting felicity through Christ our Lord.
grant unto her, O Lord. May she rest in peace. Amen. May the soul of our dear Mrs. Afua Akyaa Amosa and the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace and rise up in glory. Amen. Adidi mo empire mi boy me ka se army na so di ahode ajuso army owura yire Afua Akyaa mensa amosa unyame abofo ncho kwanko paradise amen amen Afua Akyaa oja das fo nsha o fa nko krokro Jerusalem no mo amen owura yire Afua Akyaa mensa amosa osunyi tufo kunu nyi wa atu na le Lazarus kan ibiro ehia ni no enya dankwa amen amen afi dwumedia ewese edi ewo omusiye no yebedi se dwume ewa hatia wa tie ne die mi betrase na dwumedie akoso ne yare ho nko a osisu se nhwire yi na otwam se sunsum na ontena faako enkwan finfin mpo na owo atwa ye ho ahia na hwan na ebenya mmoa jiwe Awurade wo nko aho enti Awurade Nyankopɔn kronkron Awurade tumfuo o mu bro ho na gyenkwa enya ye mada wo no mu yawo kese no Awurade wonim yakoma mu ahuntasem nyina ene nti ensisi mo bro ho aso no ema ye mpaipo na emom gien Awurade kronkron Otumfuo kronkron o mo bro ho na gyenkwa kronkron ni wa wo ye da no krete mufuo no
Yando edi echire no mu no. Emma oya obi enwa yen emfiri wo ho. Afa ya dofonom esansa ya Otumfuo Nyankopɔn ne pɛ. So fi na homo bro kasie mu. Abaji owura yire. Efie cha mensa musa. Wefum kra kɔ ne nkyɛn ti. Samre yi yɛde ne nipadua ɛhyɛfo. Dɔteɛ nkɔ dɔteɛ mu. Enson nkɔ nson mu. Na mfutuma nkɔ mfutuma mu. Wo wusɔre mu enidaso a yɛwɔ no wɔ ne Awurade Yesu Kristo mu nti. Ɔno a na ɔnam ne dwuma kɛseɛ no so bɛdan yɛ ahobrɛaseɛ nipadua yi. Na yɛn monyam nipadua. Na wabrɛ enoma nyinaa se ahyɛ n'ase. Metie ni bi efiri so rese me setwe. Efi ne enhyira no wɔn a wɔwu Awurade no din mu no. Honhom ne se yiw. Wɔbɛhome efi wɔn brɛ mu. Awurade hu yɛn mɔbɔ, Kristo hu yɛn mɔbɔ. Awurade hu yɛn mɔbɔ, yɛn agya wɔ soro. Yɛn agya wɔ soro. Yɛn agya wɔ soro. Mama yemo mpaye. Otumfuo Nyankopɔn. Wa honhom efi hakɔ we Awurade no mu no ne wotie. Na nokwafo akra woyi wɔn efiri honam brase no tie anigye ne ahotɔ mu wɔ nkyɛn. Yɛda wasese wode wopɛ abeyi wabaawa ekya efi wiase abɔne ɔhaw ne yawo mu. Yɛsɛ sɛ dom fi wado yɛn mrusuo no mu. Wawo wapa wa no na wano mo antem. Na wahinie no abantem. Yɛne nipa dodo a wɔde wodi nkronkron no ho gidie ne surafi hakɔ no. Abenya anigye a ewie pɛyɛ. Nipadua ani okra mu. Wɔwoda enmonyam a entwam. In the Awurade Yesu Kristo nti. Amen. Mobronhune Nyankopɔn. Yɛn Awurade Yesu Kristo n'agya. Woyɛ owusɔre ne nkwa. Na obiara ɔgye wodie no so wumpa obenya nkwa. Na obiara ɔte ase na ɔgye wodie no wuda ewu. Ɔno na ɔnam ne somafo kronkron Paul so akyerɛ yɛn sɛ yɛni wɔn a deda no ho awerɛhoɔ sɛ wɔn a wɔne anidasoɔ no. Yɛde ahobrɛase srɛ wo agya. Sɛ nyane yɛmfiri bɔne mu wɔ mu. Na fa yɛn kɔ asetena training mu. Na sɛ debi yɛfi nkwa yi mu a yɛabɛhome wɔ ne mu. Sɛdeɛ nnɛ yɛwɔ anidasoɔ sɛ wabaawa ekya a ɛhome no. Na mansa wusɔre da edi akyire no yɛfata sɛ ɔbɛgye yɛn. Na yɛnyɛ nhyira a wɔdɔba no bɛhyira wɔn a wɔdɔ no na wɔsuro no no sɛ mommra megya ma a wɔhyira mo. Mɛfa ahema a wɔsiesie ama mo fi wiase mfiti aseɛ no. Yɛsrɛ fa wɔadum yɛn. In the Awurade Yesu Kristo a ɔyɛ yɛn ntam gyinafoɔ ne ɔgyefoɔ no nti.
Amen. Read. Amen. To my dear sister-in-law, my gifting upon Osei Fremah Osei. Amen. When so every maho onsi enapa, kono ko mi asubim. Amen. Amen. Sana when so every one papa elusa ho we say ko mi asubim. Amen. Don't for the dream Management and staff of NCA. See among the year. Amen. Sabre Yatun Safre Oheneba Professor Wachi AJ Regina Wanemuna Mede Asida Semi Atujua. Edikan Edi Asida Kesi and Bemo Chidam Ponyankupon, Oboadie, on Wama and Edro, a woofu some Asori, Eyama, Ura Yere, Fuecha, Mensa, Amosa. Beda, a software by Yanase. Archbishop Emeritus Inkasafo, any Bishop Oscar Amwa, any Right Reverend Chumesi, our day of 2 seeing Yanara, very Right Reverend. Now, say, if you do some say, in Sebi, in Yedimpa, now, Biaka, better. Lady Julia Osei Tutu so became home. We sorry, and former Chief of Staff, His Excellency Opare Fremah. And this year being almost free, me being also a sedan at Bemamo, some of Babaka home. Bishop Asori near Sorima, Munina, Nitimi Mumidi, Quail 4. Maya Soyama, I kama, Ejidi say, Modern Pabo Beta Echi, na Yakura, Uraire, Fuecha Bensa, Ambosai, na Edin Pabo Swata, Yachina baby free by and Sakwa could read Asumjimo, the Asida, the Edemamo, the Minshiramo. Afei Sabre Yina and Nidiemi sorry na Sofopon Right Reverend Oscar Christiana Moa. We shy. Already, yes, slow mobile ama wafuna ura yere afia echa mensa amusa a wafiri hei esan se oha no opɛ sɛ wɔyɛ wapɛde eti entuano ne mfonso soka na sɛne anokwa gidie de no fra wo ma no kwafo no mu wɔ ha no fa mobrohu ema no kyɛfa wɔ ɔsoro abɔfoɔ nwuntofo na ɔtefo no mu amen. Awurade dom no daa home ma ɔnhome daa asomdwe mu. Awurade ma wabawa owura yere afua echa mensa amusa akra
ɛne ɛnokɔfoɔ a akra afiri ha ɛkɔ no nyinaa ɛnyɛ ɔhome pa Onyankopɔn buru ho nti amen. Afei onyamema me nyinaa nkyɛ adom nsɛm no ɛ yɛn Awurade Yesu Kristo adom Onyankopɔn ne dɔ nzonkronkron a yɛkɔfa no ɛne ntra sisi daa nyinaa amen. The message shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Afei yɛbɛsrɛ adehyia a ɛde yɛn maame baayɛ obetumi aba abɛfa no ɛnso yɛbɛto the final hymn ancient and modern 401 ɛwɔ page 29 ɔmmra na ɔmmɛgye ebusuapɛni wɔ ha anwea a yɛde gu ne so no ɔmmɛgye sɛ ɛbrɛduru na yɛde yɛn maame kɔhyɛ fam a wɔde anwea no egu so yɛde hyɛ fam a na wɔde egu so.
What do I do?